Yes reja inde ni munyam ne na ase e ma wo se Awurade utumi kase ni nti ene wa ma ye ho kwae na ye begu wasam a kire won krofo wasam a wo de be wa ho de enta kire da wase wo ne Awurade Yesu din amen amen ya da nyango pa se Awurade asa ho ye mobo bio na ene ho so na na dom so de na asam konkon esa ebre ye na yesa be se adusua mo frase na no de na apostolic period no na apostolic age no emu nsam dawson no ye ka se ye ka ho asam de na nke be ka no so mu se ebre se mu no e be yi ma akọ ni ye ka e be hwe enwom controversy ya wonwom ho enwom asomafo no ene adikanfo no mo baaye no na mo nyum tuo no se de bi no ka no controversy wo mu no se ye ka se ye chechire mu anka bombo be tutu ezisi miamie bi no enya san petua na beje mre pa na nse no so ho asem ebre nu a ebeba na ene no ye be se ye sha adesua mo furu bi ase na ye be ye na asem niti na koye se heavily books osoro enwoma ele pesa ne ye ka ho asem kakra osoro enwoma heavily books didi kana ye wonwoma bebre na wonyankopon enchei wonyankopon etosoro ye de eti asase we so na wonyankopon wo ho no so no ye wonwoma bebre pi ena ewa ne nchei na ebia so wode yeka ebia wode yeka na ebia so wo dwumedia edie ne nche no so nyankopon nche no books bebre ho na ebia wode yeka na ebia so dwumedia nso a edie ene book ba ko pene wonyankopon nche ni book ba ko pene wo Awurade enche na ebo so pa na ebia nso ni hokwa de nyankopon nche bia no tisi ye ko nyankopon library waso library books bebre ne wo waso library na ebia nso ewo dwuma edie ne de eka na nso ye bema bible no adi ho adanse a kire ye se de be ya obi a wo tie me ene mo amoje Awurade die ene mo apesa afi ye beje Awurade adie no ne hu se ya nyankopon heaven no a nyankopon tie no enwoma bebre no a nyankopon nche na ebia nso wode yeka ebia nso ebenya bibi ebeye eni hokwa ndi se wutie di a na nso wode tu ho pa yem se heaven no a nyankopon tie no books bebre ho na ebia wode yeka di a ene books no de wo hen na book we no nso na bia obodi no eka de ebe na dwuma be na eye nyina no ye be kom na fe ye hu na hodo ni nyina na ye ni kura no ye wo bebo be 4 types of any books hodo kura wo nyankopon nche no ebro enan na ene de eye ene ye introduction message ene no afi na ye bi asem na ni je say ene no nsema ye be ka no edonso minum we de meka say bi a ye bi ani na fi say ye bi ani wi a afi na ye be fa na maako na ya ka ho asem be fa ni nyina books am bodo nyina no ye fa ni nyina maako ne ya ka bia nso ho asem ne ahweduma ebia edie ebetia yen ene de ebe hye ni muonyam na fe se hu woni nyina hu se heaven no say that here nyankopon nche say that here dia me ye tie aso we so a na wo say itimi suro Awurade papa maka say ye ni books kura no ye mu be say nan na me bobo eboro nan me kan emubi na me ya domo a ya fa na maako nse ye wo book of life wo nyankopon nche we be ko bible mu ne ma quotations no so akasa ma ye wo book of life ye enkwa homa enu mu na nyankopon twere atanefo nyina din ewom obi a wotini bia wasase we so bia no a enam nyankopon asam ene Awurade Yesu Kristo so na se waji nyankopon asam papa na nyankopon no kora die bia no nyame asam adan ne ohotini na adan ne wotini ni no saa nipa no ne din ewo enkwa homa mu ene be ka ho asam eno so ye ho quotations ebre ni mo ye nka ho asam ne mo bobo so am ye hu ne bia ye be ka ho asam ti ne hu se book of life ho ewo ye enkwa homa ene ye wo book of remembrance eno so ewo ho ayefe enka ye homa eno so na papa bia atenefo eye bia ekom saa papa bia obi owi ase bia waji nyankopon bia wo so nyankopon bia no ye wo homa bi nyankopon nche ya to the book of remembrance enka ye homa na enemu na Awurade so papa ye ya adoye homoburo wo ye mu yeyi na di kire nkonfo nyina no enkokwa nyina no osoro record sa na ma nyina so eto amaye ene ye wo sinners book no so ya abonefo nso
ɛno nso ɛyɛ abɔnefoɔ nwoma ɛno nso ɔdasani biara wɔte wiase ase biara no bɔne bie nipa ɛyɛ biara no a etie Nyankopɔn asɛm biara no ɛno nso Nyankopɔn ɛrekɔdo kɔ saa book no nti huwa na sɛ wodi bɔne na wɔyɛ adeɛ bi ɛnyɛ wɔ saa wadeɛ wɔ bɔdwaman ɛnyɛma bɔne ne nipa no yɛ nipa no ɛkɔ sum mu na wakɔdi bɔne na waba han mu na wabɛyɛ no sɛ han bɔfoɔ na wabɛyɛ no sɛ Kristo ni papa obi deɛ ba ne yaka ne yaaya na de aso pa nipa no na de abu yɛ ho bɛn nipa nim ne ne nso akɔyɛ ne bi okɔkɔɔ mu a ɛnyɛ de abu yɛ ho fa yɛ wɔ nwoma bu Nyankopɔn nkyɛn a ɔdasani bia nipa dasani bia wɔte wiase bia no bɔne bia woyɛ bia na deɛ bia wobɛyɛ bia bɔne bia no a etie Nyankopɔn nipa bi hunu yo nipa bi hunu yo ɛno nso yɛ rekɔdo kɔ saa nwoma no mu ɛno nso Nyame bo a yɛbɛka no nso ho asɛm pa yie pa no nso hu pa hu yie pa sɛ nwoma bu Nyankopɔn nkyɛn anaa Nyankopɔn bibi yɛ na saa sɛ wɔ so bia no Nyankopɔn ɛrekɔdo to wɔ Nyame bo a ɛno nso yɛbɛfa no nso ho asɛm ne yɛaka na no da nkyɛn ɛno nso ɛda nkyɛn nso a yɛwɔ judgment books ɛno menka judgment book o mesi yɛwɔ judgment books atamuo nwoma wɔ hɔ atamuo nwoma wɔ hɔ a ɛno ne Nyankopɔn bɛgyina so Nyankopɔn bɛhwɛ mu na wabu nipa a ɛte wiase nyinaa atɛn Onyankopɔn atamuo fa ne kwan so pɛpɛɛpɛ ɛnyɛ book baako pɛ ne Nyankopɔn bi mabu wiase atɛn dɛ bi ɛne Nyankopɔn bɛhwɛ pɛ yie pa nyɛ book baako pɛ ɛna megɔnyɛ book baako pɛ na ɔde ama nipa wɔ wiase ase Nyankopɔn nsɛm ama nipa nkyɛn ɛbrɛ baako pɛ ɛbaa nipa nkyɛn wakɔ ahodoɔ bebree ara so ɛne Nyankopɔn ɛwɔ nwoma bi a ɔbɛhwɛ mu ɛde agu nipa a yɛte wiase nyinaa atɛn ɛfiri Adam abrɛ so ɛbɛsi onipa a otwa toɔ na ɛfiri da edi kan a Onyankopɔn ɛbɔɔ da a wɔhyɛ sɛ adekyeɛ ɛne adesaeɛ mmara ɛkɔsi ɛda a etwa toɔ the last day sɛ ɛna yɛkeka ho asɛm nyinaa yɛte mu adeɛ akyi adeɛ sɛ nyinaa no woka Bible no ahyɛ toɔ sɛ yɛwɔ da bi hɔ deɛ a adeɛ bɛkye adeɛ nsa bio anaasɛ adeɛ bɛsa adeɛ nkye bio na afei no a na sɛ days no aɛnde na sɛ afei deɛ awia bɛwie n'adwuma yɛ ɔsane bɛwie n'adwuma yɛ afei deɛ saa na ma wɔn nyinaa no ɛbɛbɛ na wie yɛ na ɛno na Nyame bo ɛbɛka ho asɛm na nipa bi a bɛtena saa asase wɔ so biara no a waba asase wɔ so a wanyini na yɛbu atan ma na yɛyie ɛfɛn wonya do the age of accountability nipa biara wɔ mmerɛ a wodu a Nyankopɔn ɛbɛbu atan nipa no Nyankopɔn ɛbu no sɛ wanyini obedi n'asɛm ɛwɔ asase wɔ so bɔne nipa no yɛɛyɛ ɛne mɛka sɛ bi a papa a nipa no yɛɛyɛ sɛ papa a woyɛɛyɛ no woyɛ ma Awurade anaa woyɛ ma awaa wo ho a ne nyinaa no ɛbɛba maka sɛ nti saa nwoma wei nso ɛfɛ no saa judgment books no ɛno mu ne Nyankopɔn bɛhwɛ abu adasama nyinaa nso atɛn Nyame bo a ɛno nso yɛbɛka ho asɛ yɛbɛkɔ Bible kakra na afei yɛhwɛ nneɛma bebree na afei menim sɛ nkosie no ɛbɛyɛ futu ɛbɛyɛ sua ɛbɛnya adusua bebree no afiri mu maka sɛ ɛnɛ yɛ introductory message kyerɛ ne afei ne yɛbɛbie ni paa yie nti ebi a na yɛama yɛbɛkyerɛkyerɛ na ɛhu ani so wie a afei na yɛbɛtie si kwa mu na ebedi ka ganka Onyame asɛm no ɛwɔ Daniel nwoma no Daniel chapter yɛhwɛ Daniel chapter 7 9 to 10 yɛhwɛ deɛ kakra ebu hɔ na afei yɛnkenkan Daniel chapter yɛnkenkan hɔ kakra na yɛnhwɛ ɔse mede hwɛ ara kɔsii sɛ osisi adwa na obi a wadi ɛnɛ pii bɛtena ase na n'ataadeɛ hoa sɛ nsukyerɛma na ne nwi ɛte sɛ odwanten enwi fitifitifitira na dwa yɛ ogyaframa anko na ntwahoma atwa ntwahonam ogya ɛfranam ogya te sɛ asubɔntene ɛsefi n'anim bae mpempem ɛsom no na mpem buburu gyaa gyina n'anim ɔtena ase sɛ obu atɛn na obuobue nwoma no mu ma memfa tɛn hɔ no last ayiwa obuobue nwani ehwɛ nso obuobue nwoma no mu ɔse ɔse and a fiery stream issue and came forth from before him. Thousands ministered unto him, and 10,000 times 10,000 stood before him. The judgment was set, and the books were opened. Books ni hunyame. I say waka
Daniel ni chire bi onya fa ewiase wiye ho ahenni na be sori wasase we so ayemfo na be sori na omo na sori wiye a omo abre so na ajenkwa no beba na Daniel ekire se hunu se obi a wadi na pi na oba the ancient of this you say obi a wache wiase wache paye no hunu se wose hunu se oba na oka abaye bo no a oka ekonche chire mu no a yakaso de wadi na pi no a na je se sai kwa na ebisi ehu no asase we abode mu nyansa pefo chire se enyi ye kura no enya about 4.5 billion years sana omo abode mu nyansa pefo bi omo achechire omo adwene omo ni afa won se asase ye tiso yesi enya ebe se 4.5 billion years o we dey kwatwi mu kwani se bi opepepepepe be se enani otire chese ebodi enye yie na sa no kure se de omo kan to sa de a ene de obo asase we di na say and is Daniel describe no say the ancient of days e ba ye de a na se kwambi so ntia se wumpa na sa se di 4.5 billion years ya na obi na create sa asase we di a na se Daniel ka say de wadi na pi ancient of days na se ne nyankopon de was no se ni tuni fita ni na wodi e kire na se ha say no de be se kire na say obeba the ancient of days no obeba wono onyamaye ise de onyamaye ndi adom ho ma obi bia wo wi ase ena afi nso o ka abaye bo no a wo se otena ase na obi bia enu mu ise onyametena ase nyama mi ansa ne nya ensiye one onyamaye onyametena ase onyamie bia books no mu nyansa nyama mi ansa ne nya nsisi yodi adom da so ho obeba obetena ase obebia bia books na na Daniel ka ho asam Daniel wa had an chile books kro ni mo chile se otemufuo no abi nyina wura no abi nyina so wura no de wadi na pi no a chese obi nim fi asase e na obi nso enim na wiye no na onin na asase e na woni na wiye chese woni de me kase ye kana ho asam a enye yiye de kana se obetena se na fi obebie enwom bus enwoma na wonya ngopon ntama de ka chire mo se nyamopon nche no ye books wo ho na me ka ho asam se ye heavenly books nyamopon library tibia sa books we de Daniel de wa amodin se book we ni na so ya nyame bo na se ye fa Isaiah ngoma no ye fa Jeremia ne ngoma no ye fa me malaki ne ka ye no a ni na ba be wi asem we bo sa fa books no obobo de no a Daniel ye wa meditate na nche books ahodo no ewo nyamopon de ho asem bia mmemme difo bi so mo makeka na nyame bo beta se nyina nso abobo ano ni ahwe sa books no adwuma edie ene die bia nso ekire yen kwaso yen nyame asem wo adisem nso yen nka adisem no ma no na yen de radio asem nso eka Revelation 20:11 to 12 nso ni yen Revelation yen de wono nso o ka kire yen o se na me hunu ahwenwa fita kokroko ene de oteso asase ene osoro edwane nanim na wanya baabi ama won na mehunu awufuo nketewa ne akase se ogiragina ahwenwa no anim na obuebue enwoma mu na obue enwoma wofuro bi a eye enkwa nwoma no na onam ensem a watwere omu no so ebubu awufuo atan sade wo nwuma etie na wadi asem ni no nsa se no so no wonsa akwa de wakane pefe books na ha se no ma men kai kakran kran so nka won kra me hwe ma men kai King version wo Revelation men kai 20 verse me kai 12 wo 2012 wo on say and 2012 on say and I saw the dead small and great stand before God and the books were opened and books were opened, and another book was opened, which is the book of life, and the dead were judged out of those things which were written in the books according to their works. Said the Radia Samuel can so I say the other this and my wabo me media my
na se de no kwa de nka wa ma yemi no bi se mama yemi no dan Onyankopɔn akowa dɔn ɛna Onyankopɔn bi kyerɛ ka sie we pa ma no so hu sɛ atemu ofita kokroko bi na de no obi betena so na me bo ɛbɛka Onyankopɔn so na dwa ne ho asɛm atemu adwa hodo a Onyankopɔn anim ye wa ahenie adwa a wɔte so ɛna ye the mercy seat ahomaboro adwa ɛna ye judgment seat ɛno nso ɛne nyinaa nso obia de yɛka obia wɔ de Onyankopɔn anim de yɛka nse Onyankopɔn wɔte ahomaboro adwa so ni saa mede ahomaboro na ɛwɔ hɔ ma nipa ɛme bɛba nso de a ɔbɛtena atamu adwa so ɛne na saa mmerɛ ne de na ahomaboro no ayira kora afi Onyankopɔn anim afei de books no ɔbɛhwɛ ɔbɛhwɛ books no ɔbu atan wo papa nipa ye di agoro ya hwani ye pa ne ya toto ya kwa ye ne ya nan pese de wade pepa de a ye betena ma Onyankopɔn abɛfiri mercy seat no ahomaboro adwa no so abetena judgment seat no so onya free we no so de ya no betena we so de ya no so nyame bo a me heda kan wasem pa ye ne ya hwemu pa ye ne ya dosom ne hu se ne sitie na de ye ka enwuma hodo a ɛwɔ Onyankopɔn a wɔte ase no ne nkyɛe aha se John kyerɛ sɛ Onyankopɔn tena ase atemuo adwa fita kokroko no so fita no se enipa enketewa ne akasiɛ omu nyinaa gyina Awurade anim ɛpo yi na wufo ma yɛ obia baayɛ na obia bia mu nanu hɔna maka no sɛ book no nyima ka se atum nyama tena adwa no so yɛatom mu nanu books nyinaa wɔ se adotum na yɛ bia books no na fa John wɔ sɛ hunu book ba ko bia wɔ sɛ ne ɛyɛ nkwanwoma na ɔde nkwanwoma no bɛhyɛ mu wie na ɔsa kyerɛ sɛ na ɛnwoma no books no emu nsɛm ne gyina so bu awufoɔ ne ateasefoɔ nyinaa tan books no ne gyina so bu awufoɔ nyinaa tan yɛ saa sɛ ne die ndi Onyankopɔn anim no yɛwɔ nkwanwoma wɔ hɔ ɛne yɛwɔ judgment books maka sɛ judgment books no nso deɛ mɛka ho ɛno nso dɔɔso ɛno nso nyɛ baako ne maka bom na yɛ ne bɛyɛ sɛ ɛnan sɛ de bɛyɛ betumi ate me nsɛm a meka ne nyinaa ase wonim sɛ judgment books no ɛno nso ɛmu asɛm dɔɔso na ɛno nso mu asɛm nso ɛda paa yie because nipa hodoɔ na abɛtena wiase ɛna mmerɛ hodoɔ ne Onyankopɔn nso nipa nso atena ɛna books bebree nso hɔ nso a nyame bo a sɛ next week ne sɛ ada sɛ mɛhwɛ books a ayerayera ɛwɔ nwoma mu books bi wɔ hɔ a ɛbɛ nipa bi nkyɛe na ɛno nso ayerayera a yɛka mu asɛm kyerɛ nipa bi wɔn teɛ no Onyankopɔn bu atan a ɛnsɛm bi wɔ mu a wɔn te yɛn yɛ ante ti mɛka sɛ Onyankopɔn books bebree hɔ a obɛgyina so abu nipa atan na nyame bo ɛbɛhwɛ mu paa yie paa nwoma bebree wɔ Bible mu a ayera Bible no ankasa di nwada nsa ɛyɛ nwoma ɛwɔ hɔ nanso ne wɔ paa hu Onyankopɔn nso ma nipa bi ɛka ho asɛm wɔ Bible mu a Bible no abɛdi nwada nsa akyerɛ ɛne wɔn nkurɔfoɔ bo wɔn nso a Onyankopɔn asɛm kora no wɔn ante bi obire nu a hɔ a Onyankopɔn asɛm wɔn ante bi kora no wɔn wuye wɔn nso nyinaa bɛbɛ Onyankopɔn anim na kwan bɛ Onyankopɔn bɛfa so obu wiase atan yɛne yɛate asɛm ba pai a yɛnim deɛ ɛsɛ yɛyɛ ɛne wɔn a ante no nti atemu no ɛbɛyɛ baako pɛ daabi ɛnti ne ɛwɔ judgment books wɔ hɔ na mebo a mɛka ho asɛm bebree ɛna yɛ maka sɛ yɛwɔ adebɔnyɛfoɔ nso no ma sinners book wɔ de nipa bi a ɔte wiase wɔ mu biara no abrabɔ a yɛbɔ ɛkwan hodoɔ ɛnam so nyinaa no ne nyinaa ɛkɔm ɛno na ɛmu bi na wokaa ma to 25 a so ɔhene ne bɛtena ase na ɔbɛpaapaa yɛ mu sɛ amaama nyinaa ba bɛgyina n'anim obiara bɛba asɛm a yɛka yi ɛbɛyɛ bi no sɛ dayɛ nipa bɛte yɛ ni no na yɛ sɛ yɛsi yada wɔ sɛ yada na yɛ so dayɛ afei deɛ yɛbɛbɔ pitira nyane na ɛno na yɛhu sɛ wiase na twam na dayɛ na twam so obiara wɔso dayɛ na wonyane na wodayɛ na wɔso yɛ no na twam yɛafei yɛni so bɛyɛ yɛ nwɛɛ yɛbɛte yɛ ni no ne yɛgyina ɔbrɛmpɔn n'anim yɛbɛte yɛ ni no ne yɛgyina atemmuo adwa kokorokoo no anim ɛhɔ deɛ yɛnkɔ ne president sɛm o ɛhɔ deɛ yɛnkɔ ne roman sɛm yɛnkɔ ne deeper life asɛm yɛnkɔ ne anglican asɛm wa yɛnkɔ ne end time asɛm ne mu yɛkɔ ne nyame asɛm afei obi a yɛatwerɛ ne din wɔ nkwa nwoma mu obi a wɔsom Nyankopɔn yie obi a ɔgyina Nyankopɔn a wɔte aseɛ anum mu asɛm so ɛbɔɔ ne bra no saa ba nipa no bɛhoahoa ne ho nti da no deɛ bebrenu a bɛnya ahohoa akɛseɛ wɔ Awurade anim ɛno nti na yɛfiri ase a yɛbɔ nipa wɔkɔ sɛ wo a wote wiase biara no yɛma onyame asɛm no a ɛbɛtena hɔ da biara no
Onyankopɔn asɛm abɔde mfiti ase ne ɔwɔ hɔ no yɛma saa asɛm yi yɛma saa asɛm yi nankasa no ɛmɛtena yɛ mu na yɛnyai asɔre a yɛde ahohoa yɛ ho ne yɛde kyerɛkyerɛ yɛ ho ɛne masɔre na yɛ no ɛno ɛnka wi o atemmu kokoroko fitaa na nim no unkogyina wo nkasa masɔre na yɛ asɔre sɛm ma ho asɔre sɛm ma ho me methodist ni na ma ho bi ewu o me hotini me hotini ni no ɛne na bɛba hɔ ne na yɛ ka ho asɛm sɛ Onyankopɔn enwoma no ɛna mɛka sɛ Matthew 25 no ɔse ɔbɛpaapa yɛ mu na afei odi mmerɛkyerɛ ne bɛgyina ne benkum na odi atenefo no nso enyaa no agyina nifa na ne ɔhene bɛka nsɛm bɛnu a kyerɛ wɔn mo atenefo no sɛ ampa ɛkɔmede me mamadwani diye muyɛ mese nso wɔka ne obi ayɛ ɛna bɔnefo no nso bɛka kyerɛ wɔn sɛ mo nso mutena wiase muyɛ se ne sɛ bibie nipa yɛ bia no ɛrekɔdo abrabɔ a yɛbɔ bia no ɛrekɔdo o ɛne na wɔsɛ ɛhɛ ni yie papa obi hu wa nyame hu o obi hu wa Onyankopɔn hu wodi ɛnɛ yɛne enya ɛkwan bɛtena radio so ne TV so na yɛ nkrɔfo ne yɛ so pa wɔ mo ɛyɛ sɛ obi yɛ bɔne yɛbɛtena radio so kadeɛ nanso wo ka obi de wo hwɛ nso de yie o wo ka obi de na wo de ababɔ ntɛma nipa nyinaa hu sɛ nipa wo wiase nyinaa no asomɛsɛ na di bɔne no yɛbɛtena bidie so akyerɛ sɛ nipa TV asase wo so nyinaa no asomɛsɛ wo de wana di bɔne pa wo wiase waya de bɔbɔ nsma ma nipa so yɛ pa sɛ ma yɛ dan so atie na wo so firi ase ko yɛ no ano na wo so akɔtwe mpra wodi wa meka wo de radio so wa meka ne TV so yɛ wɔ Guinness book ho record na ɛda no pa na bɛkyerɛ ɛda bi ɛba huye papa sɛ wo wotie saa nsɛm yi pa wonya mfa ho ma awurade na wonya nyinya wadwene sɛ wobɛso nya lepɔn di a ɛda bi ba deɛ wadi na pii no ɔbɛtena na dwa so wadi na pii pa o maka asase mo hu sɛ mfi adie sɛ no korɛ de a 4.5 billion years na enipa no a ɔno bɔ owiase we no nimfie de sɛn na ɔbɛtena ase na ɔbɛbiebie enwoma mu obia ɔbɛba hɔ ni ameka sɛ ɔbɛwanse mayi ne ti hɔ wonso wutie me nso no wonso bɛba hɔ ye na dan de bishop ni hɔ ɛdan de prophet ni hɔ ɛdan de pastor ni hɔ na ɛdan no awurade asɛm ɛna nyame bɛgyina so abu ni part-time eni saa enwoma ahodoɔ yi a ɛwɔ Nyankopɔn anim ebia wɔde yɛ ka nyame boa mebɛfa ne maako ne awiwe mu yɛbɛfa Guinness book no nko ho asɛm ɛho quotations ahodoɔ difo no twɛtwɛ ɛka to hɔ ma nyinaa na mafa nti na deɛ mebie ni na akyerɛ yɛn bibi bɛ wiase o bibi asɛm kasie bi ɛba saase wɔ so ɔbrɛmpɔ bi ɛbɛyi ho adi o dabɔni bi ɛba dabɔni kasie bi ɛba wiase o mo tie saase so yɛ kasa mpa kyerɛ ma muntie o sɛ motie awurade ne a mompiri mu akoma o ɛnɛ ɛyɛ adom brɛ ɛnɛ yɛ nkwagye yɛda ebi sɛ awurade obɛfiri ahomaboro dwa no Nyankopɔn te so a ɛnɛ wɔhu nipa mɔbɔ no ahomaboro dwa no awurade te so a ɛnɛ wɔhu nipa mɔbɔ no wɔbɛsɔre afiri so o yee awurade bɛsɔre afiri ahomaboro dwa no so o na afei wɔbɛtena atammuo adwa no so yee nipa yɛbɛyɛ dɛn nipa yɛ ti wiase deɛ bɛyɛ paa ne yɛbɛyɛ na sɛ ɛda bi sɛ ɛbɛ wiase na sɛ ɛda bi sɛ wɔ hɔ deɛ a nipa bɛn na wɔsi yɛyɛ ho wɔ asase wɔ so ɔbra bɛn na wɔsi yɛ bɔ wɔ wiase wɔ mu bi sɛ ɛda bi ba ɛda bi ɛba na ɛnam kwan so ɛnneɛma nyinaa edi ho adanseɛ sɛ ɛnkyɛ deɛ asase yɛ ne tia no ɔbɛba na wɔbɛbu nipa nyinaa kokɔ mu nkokoa ne nyinaa nso atɛn awurade asɛm yɛ no korɛ awurade asɛm ne ɛyɛ no korɛ papa so we Nyankopɔn asɛm mu a 2 Peter chapter 3 verse 11 to 12 wa o ka ba hunu abraba nipa bɛ na wɔsi yɛyɛ ɛwɔ wiase deɛ nipa ma yɛyɛ bia na sɛ ɛrekɔdo bibi yɛyɛ bia ɛrekɔdo na etwa foto di a nipa bɛ na wɔsi yɛyɛ wɔ abraba mu nipa bɛ na wɔsi yɛyɛ ɛwɔ sum nipa bɛ na wɔsi yɛyɛ wɔ baabi a obi ahu wɔ marɔfo nom ɔbɛtena ase deɛ wadi na pii ne bɛba na ɔbɛbie books mu na ɔbɛbie book baako bi ɛyɛ nkwanwoma ɛno nso ho asɛm deɛ nkwanwoma atiasefoɔ nwoma wɔn mo te ase nwoma yɛatwerɛ wɔn mu din ɛwɔ oguama ne mogya wɔn oguama ne mogya atɔ wɔn mo no yɛatwerɛ wɔn mu din
we dey enya church register make kan wan semu say ya sorry ya tray ye nyina ye di won your computer so de bia di wo no de nya ne ho so na meka me meka Nyankopon ne library be ko ho no na wodi Nyankopon ne book mu da o ne library ho ye ene mi ji ani wo ene asomdue ni ye na manafo no me say enanse media ye di bia ni na nakase di achi na eba mum ye nsuro papa enene da wonye opportunity pa wuti ense mo pa de a na wonya onsesan na wonya mfa awurade se wo kra ene wa awurade meye wo awurade medi wa brabo so awurade meye wo kra age nkwa bibi ba wi ase dan ye nyina edi ho adanse na awufu a omo ewo pumu nyina beba omo tene wi ase nyina beba na fi dan obo se wo sofo oni nyina di lai mo nyina mo okro tinye wo sofo nkwa na nya de tene ne ya na obo se dan sofo odi mo so di nyina mo okro ho de sofo no enkofa asa wo ko tutu se na so ba bi ewu e na no nkofa na sa me sofo obi o ba bi wodi mo obi ade hobopo asase nyina wura no eba obrem enyema bedi awurade anim de awurade aba no enya sam ketua se me kan ho asama kire wo a enka ehu e ba ba hye me kwanya bi nie enyema ede obrem pon be ba no paa no asase nyina wura no so be sori paa fi na hinya no so se le odi hene no be sori afradwa no so a enya sam ketua meni anom na se de me kan nyina te sa de a de me kan ne se ene nipa ben na o se yeye e wa brabo mu se betene dwa mu ana ye betena nsa wie mu ye betena krono mu ye betena awaresai mu ye betena pesaminkum nyamu ana ye be free boni mu ne ye papa ni so Onyankopon ne asom no ana udin e won kan mu ana udin ye atwe ne wo ebia asore register mu you see na futuo nyina ne se me ba se mi nyina to ade a bi na me pese me kira ne se otiasefo na num no yo enwoma hodo ho na ebia wadwuma a edie ti wa wuntie me ne se uwu a ewiase ene wawu na abraba wo boye bia no papa bia wo ye bia no abanefo nwoma wo ene wo atenefo nso edie ho enwoma ben ena wodi wo mu